because say tuduro asan ohun enye de wako awuo entoom abegyina kwan ho a ye ma ne bye bye afei de free hin a na otumfo ne gas no a one o mobile ni bi a start tutu atuo me say panyini bia ne ba ya ade na enye na ontene no sa panyi woni da ache papa wo kuratuo na se wo tutu a hyemsum kurabo a meden metal enu na ma omo gas no bi ayi boboye no be omo otumfo nkrofo na tutu atuo boye nkrofo ye tajima ha omba na obi enkuratuo wo ba na wodi kan ye press conference se wo ma sante hini ntwam no wa anyamfo nso o Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Canina near Brenny Tim Pentenkwa. Obia wobedi hine. Obia walkwa ye wabrimpon bi or quabrimpo ye. Cha chao Kente Papebi Edunasa Edwinsi Juniso any a good year and Pemplaniema. Toma would draw a winnable dombo bagia yadija warrior. Don't know a bona saw demo. And I'm kepa womudi won monsa. Wine Papebi. And chancey nin kunya yako haye near the equaya yafro and I see a wedding. Or him I will found who are warrior dano among why ye fe and who see nina. Wo you are here yes or Baba Waroba ye befow yes you am one found setting now the acco and until 20 rebebia a ye na woko nana dress it si form ne drum near Musa Wahine and Wobey or him not tears from a warbedia. And a Wabrimpong Royal Kente Palace and Services. Ya was Santa say runabout war and no American formal as Santa Maja Bosso, Ghana Jaboso. Baby, I will be a Miss number the good screen no fa Nenny Ninkita. Ghana my Mamunina qua by Matras de Muba Nyan Sapo Casam for News Nyan Sapo. Now what you saw the mammy say, yes, son, no, my dream bar equa. So Madaroma and Yasaba Monasu be my yebedin common now, or baby, I'm dia, nay, or Wabrimpon Royal Kente Palace, eho, and me we, ebi, and my fa, me dear friend. Nasa also I'm way dear, and now, or Abrimpon Royal Kente Palace. Coffee by dance or now from yeti person diaper, or Papa be fancy Brahima, Sabia Croto, me mammy or no ne, Maba Abewona and Ebebo and Combo, and Wahintin Tentamwa, Yanko. Na yenkomo ba hema kwa ba na fe yemra na yemechim senti enne yatoa abrewa ne ani abrewa be wonkomo oba hema me mo akwa ba benyanza pos ya obru na apomo ti sei adum na adum de adum ampa cause uguso a wo sense no ma enne nso wa fa ho pa sei yesika ehren eyeyi a ehren enti de ehin na ade ye ho a enhren mentimi nkonso nyama santeman ampa asante ni di ahemfie wo ene eyi kala ye ka ho yi nti omo unse American designer bi nso e se ba asante na eba ya hofa se wo de ko eye nne na mafo de mu ani nyina ye wo mu bi ti sa wo hwe a e fra mi tuntum a ni green wo mu a e che se asante man afei hese me de ene na mafo anu ya be ka ho e dan obi ka che me say ntoma de NDC na me se mesrew say NDC fo anka fita aka ho NDC fo so hu green na hu kokko na fita aka ho na NDC me say we blue bi antimi ntia me na nkura the colors dey say political party bi eni wo colors wo munyina abetu na obi afa bi nti obi hye na tade a se mi fra me yi nto a me de green bia santima mu ade ejira ho ma santima say ye ni atro NDC na bom dia ene na o case sa ana me da so okay it is already an adi grade ya shemfre wum ohwe me nso me de na sa edi grane edi a na me kan say ye enne no se de niema eko no ye ko ya mamra no mu na ye de na mafo de ne kakra aka ho eno nti na hu ne say me de me kokko etum an edi nkra ntoma ebi ani fra pia na na chirim ti wo pene seso na wo pede boro so chen so saa bebre wa hanmo a wonsa beka bi wa ware wa yi ase dwumadi bia wo ko bia no
obetumi de akọ ewo eho no se de wasiesie mi yenkwai aya na eduru de adina ekuni ne anintini ememma akase anintina nwam atenase na asem na kire wo mo so no wo mo tewa bo se ne de adure de mum yempagi mu na yenko bisa abrewa na da ye betenase biem no ye hu kwan ye befa so sebe de otu okuru yo krawe no obrawe nwoma so opim so otumfo se tutu mpo nyansabo akwa woyobi na yenye nyansapo asebe ye pe ensem anananom aredi ne nyansakwa so na ye pesi sane no madwemba kwa so ye mpa animdefo a womutiri mu bobew enu ntina wo se edwane beto abrewa ne ye gi abrewa adwenkyere eye naano ni esiye ebra opim so ne asanteman ekọ asantemam na wakoye ne yire ayiye meka asantemam mu ana meka nkranza sanse nkranza nso ya asanteman na okoye ne yire yiye na ya nka hwia nhyimu ne ekoye ne eba na yebeka so oyoni nyame amwa nka birichire ebo yeye na yebetoto abo ede boye no kwasem ni na musomfo busia panyi esen na edi mu akotena ye hu kodi adwa mu no mede na metim bia mani ku cherisi amemi nu santemi mihu ne ekoso ene ne ebebia so ne ekoi ananom a mo tachiman aba abensanchofo hyiamu ensem bebre ne nipa bi kan de fa se nananom ameyimpo a nanka eye enne asantemantema mamu ani bi nso apa life a amom nso se wombeye bi ede atua so ka wefa yese twema mentwe ne makora abo so sani ekọ no yenkọ ne saa anase yempa asomdwe abuo mu ena yenom nana akwa babiem ya wonu ne ekoso wate ne ekoso se bia ko se osio toye empo na wante a ade chi ye hu fom mmemmisa wo ensem nyina asi a ye bebro ye wotachi man ene ade yi wankasa wadwenkyere ewo ho Dedi kan mesre na ma penkwa tenten ama miwura erua wada ama nyankwada ono na atena ama yensu yenya ba bi atena asundwie mu enye ye tena kwawo yenya ba bi atena asundwie mu na obi sama sembi ai bruni beka se oje no view wosi omo be bomo wo tachiman oh ani kaza she ebre bi me papa ka sembi kire me wo se me nkwa na me be akua se o sire wo brense se o sime ate se asempa na ode ba papa hwa de so ye be ma pa ohun oyonko be ma to blue a won to bo oto a won to bi won to ebo okay asa won so to the same ayin oyonko be ma to blue a afi na akochina ko pese kan ni aba ko pe ebo we be ma wonye sa na eno kreb go wokoto a wo fa na otimi tia wo so fo ko ni sei omo ese omabom sa na mehu no social media papa den si ye okrom ha eni ehu se emrantie bi mini ba ko di nti mebo ni di wo so the prince na okofa emrantie bi ka ho se wo omo ye bro champion youth no do omo ko hia sebi akwa bi omo de ne ko hia no nsam omo keka ya de me de ho de mfa me ho sebi obi tini krom no odi ne mensem a obi amfa ho enu achi ena abrantie bi nso okrom ha ekeka no ho se de wo kasa yie na mema ewo bi akrom pesa wo hwa ade bi ma me pa ena o se kasa yie na mema ewo bi anso krom ti anso ho na omo sa akoye nhia mu bio efreye
omo no omo nkrofo eno no de oye no wa ahemfie tachiman ahemfie ana de mekan Oh, I no credit. ena o kire mu se womma eye sebi meka se ontimi mfa na no kura nkasa achia me sanse yemoni di nka asem ena se woye bema onye bema nchen ye gukrum ha enti ayampia no woto no obo eye mrantie na omo ema animu aye ni din se sa mrantie no esedu no o ma no entwam no kwasam ne se asem bi wo ho esese ye kan ho eye between sedu ene sa omo asantemani pacho de me na wuchiri motimase wo ko kan asem sawode hwan wo ya abrantie ono nso ya abrantie empanyin se oba oni abrantie ene ebu ni yi achia yesi ohina wo ya akokora nso ni esisi no nya babunu tu bu abrantie yira okontokwa prenu enti ose enya nku na aye be ma enti susu kasa ena obema ni muaye ena ono nso sa bema muaye na ni muaye ne se wo se wo mani ntwam se bi wanka so obetena wo kurom ena ba bia wo kɔ no so wo ho na obefa pe empanyin kan asem bi ohu se wo we efo nsa na wa hwe odi o twam akɔ ne baabi wo se wo mani ntwam ho ena se wo mani ntwam ho de a ene amia metwam because ho nso na sese mefa enti se ye hwe asem we se ya se prince no ana sa amrante omo ye sa so bunim nyansa na nko mo yonko mema na begina ho no ana abrante na obegina se du na obegina ho no obegina ho sa wo se wo mami ntwam ha me pese ye hwe ade bi wa ha won ma asabi me se me ka tibon koso omo fa asama na omo aso sini na omo de nam no ese sedu no ene de ehase Debi, antisa. me se wo kwana akoto se nipa mienu ku a bisa se da no asem be na si nye ne Nye se bi dishase, nye no kresada. nanso wuti ukrom ena wo sedu din eto ayampia ena wo kire wo se wo ye be ma ene ye meba asante ma fa ho be enti sa wuti ukrom ato ayampia na ono firi ni krom aba wabegire ukrom abeka asha wo se wo mama mama ba tieni ye omo ti social media na omo kasa omo very careful wose maba de wose wo mama ntwam no mi twam Ampo de wantwam wose magina. magina ha and according to me information amewo ese so kodu ukrom 8 o'clock o free ho na no mi no abo 2 o'clock mi bisa se o kono na santema di na chi Santima de se de odi na chi yewura. sabia mu sabia nya du se du kono wone ne mema sabi wonso wo ye bema ana wone ne mema e baaye eye mu between mu ntokwa sabi wo ye bema na wo ko kan ntokwa na yonko bema se ne ye me bema chew na wa babra yanko na wo kota mfitire to abo ohine na o ye interview no Meba ho. Meba interview no so. ba dia me kani sa ntokwa na emrante and prince na kraye no
wama ya hu se wonye bema because wo ye bema oyonko bema wo ne hihye ntokwa no wono na ebegyina akuro no mu no efre se wo so ye bema pie bra so anye no so kuro ma ne wo hene bi sante hene bi ye fra na okon awia sa okon awia no asante mamu ha ono no wo hene a sa wo ne hihye ntokwa a o ma de ensa so wono awia na ya njiri nguso ne nko ebe bi nya fe na de ebe saso okon awia no hu anim yi kura wonhu enwura no wanhwe ano wafrem aha awia gede mi ne unsu ni ono no sa hu tokwa anopa wo no be hihye so awia be hihye so anwumura be hihye so anadwo be hihye so wono wankasa ye ntwan time say wote ya wo beba o ye ever ready enti wakra match eno was me ntwan me enkobo no obi asase so wa wo na meba enti nka wo kra de nka wo apa handa na mboa sa wa ba wukuru wadwane efri no nwotwe he fa na osabi wo nkra kra efri no nwotwe ekopim no mienu de nka wo beduru watimi adwane na omranti akote na anadwo bra sabi innocent people enne ma na asem ne ye ya no wo mfa mo ntokwa ho eko mo se ma akoto abo me say se omuso omo ye mema ohu ye dey asante man ye nye ready for them se du so omo ye mema wo mo ne ni mienu nhia eno ne ehia na omunya asante man nya dai emfrim cause obegyina ho no wankasa me asante man mu o se minimi wura beba bese atwam ana mosemo mpene ma wa ne ni wura ntwam no se me wura de onya maaye mi ankasa me ye dai me ba se bizante ino oba na hemfo ka no ho bebre on body gas wo ho se du de akira osom ana osom asante mamu ha se sante ne ko ba bia obia di na chi kosom bi na momenam se wodi ne wo personal issues ana wo so ne wo ntokwa na afia dey okay na afia dey nana yenhwe ebinom se yemfa sobo emmo nananom a wonom ewo tachiman na bi enkosi yewura ameya okumfi so adenti na omo kan se omo se ebra sa meburu no beye nsentwofo nhie mu di kan omo anokofa se ni bae se won mo nim se santehine ekọ akoye ne yire yi na mo mma ne metwam ewo ho no na nka wo se ahemfo no se wo mo nim hu bi na omo ne maburu yi nya adwena na wo se na nka omo ba abontene na omo beye nsentwofo nhie mu se emaburu na ebeka ekro mu frita chi ma ha yansoma wo mo yenim asem no ho hwe enti yebesra santeman yewura obetumi abetwam akọ ne wo ko bia yenim ho hwe nanka adwo banananom yenhwe ha wo man ka hwe amfa ho enti enne eho no wo mo de sobo ebo tachi ma ahemfo no wo mu di bo ana me pesa mo pe sa ayino video no na mo mfa nto so na obi a hu bi na yentie emu nsem sede eyeye se omo se omo ma osantehene entwam se be ya sabi wo mu a na omo te eye social media evidie no so ententa no so na sabi omo kan nsem hunu no omo be hu sabi baby asem ni fra eba menim se producer wo sa ayi no hono na mesamo mo mpemae na yenhwe ensha ha na yenhwe kakra na afi no yento aso emfa yehwe a na yahu de wode ayi no bai sa de tie se etimode ne bai a de wodi kai de bai ayefo ene na yenye ne sai na yento aso emfa mam said the uncle biti was a bebo behini dia bebo ni mu ase de yakura de yekuni de de fam techima ha pia ka say edu asantefo na bebe dwane wanhwe de besire kuro na batana so bio ho anya ho asantemani ho abomfa ana se bi wunya wonyema bi ye wia ntena se nkasa bunu mani ha mere ma dia wo
ne se be wo ye hwan yi o wo ye hwan yi o wo ba be sina kokoro bi so ye hene ya wo asantema ni mu a wo nwura techima ahemfie ntimi nko ba bia o ne wo sa nipa no pamfin be si wo so se ye chewa pamfin be si wo so ne bia so ntimi nkoti na akumfia me yo ensan ne ho se me ba be sina ewura nkranza se me koye we wa bra wo me techima hena ma ne ma ntim enka nkere ne se ko kwa asase ye techima hene dia was aka ka ben sama bebe sene posoro ko ye no ha kwa de entra ha da bida ka hon bebe huni se sa be ya asanto be kana se be asanto ankokun ba bi ada hon bebe huni se sa aburu mai mu no ye wo man be kokun sa na asante ni wontimi mesin twemta no abra obehweta no wonhweta no ena oduruta no so ese etibi ya amamela nsa na otimi atwam enti so obeba dia onfa amamela ni amamye kwan so se obehunu ni wura krokopa ya kuno yene techima amaye no wose ade yo kumfiamyo na wodwera no ansa na wotimi akọ na wa ama na ndwera na wokwa onu abehunu se bibi wokuno man Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Kanina ni abrani atim penten kwa. Obi a wo bedi hine, obi a wo kwa ye wo brimpon bi wo kwa brimpon ye. Cha chao kente papa bi edwuna sa, edwin si dwune so, ene agudie empempra niema. Toma wodro ahwenie bodombe wo bag ya yede gi aware donno a yebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa a yekọ haye na yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwe ni nhwe ba bia eye yie na wokọ nana dress si fom ne dwam ne hu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo bayi dia ene eye owo abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo santa se runabout wo a eno ena me kan fo ma wo asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ene no fa na ne ni nkita wo ayo for modi moni ku cherisa hwemienu santema hu sanya atro ne yetwa so nana video ni de da ho clear omo beye de obi bisa se sabe yemfa ne se omo adwene nya adwuma ena omo be kan frɛ ni maasemi yante amfa mfiri yewura me ya kumfi ho anase ohene bi a owo akonwa e wotechima ho enti nkase dum nso a meyi ano na nka ayede mama nkyira wade bi santa hene de wontimi stop no so onko ne kurom wontimi ensi santa hene kwan sasa bia mu na ne man mu onko enna wontimi nso nkasa onfa wo kurom because of funny kurom pa to ati ase tinam di ka to sesa wo we afo nsa na wa hwa wo de ti wo na wo ye press conference na wo ka santa hene ntwamu no won so obefa santi nkuro bi so ana se free na akro no ma bomb so se hye mu nko ba bia it's impossible enti se wontimi enka se wo ma nkrofo emfa santi mem ha ba bia dia wontimi nsi asante hene nso kwan okay ko Ghana ikra ya mamra na hyem obi atimi nante ko ba bia he baby ya na ye kan se nsem bi wo ha ifa ne ntoma kakra empanyi kan asem bi se o hwehwe okuru be ma na ye kese da woto ano woni bibi saade na course no ye mfa ne se mpanyimfo ni nim na omokoye enti se wo ye panyini na wotifie na wo hwe nkola ama omo ye boni a ye oni wodim eni nti ye bu be se panyini tena fie ma nkola awe na nkan ebu na nkarefo a oka ho no kre se nye wani kan hwe mo monye enti se wo hu ne se eye mrantie issue enti no amfa na no antum dia afi adenti na afi de omo de omo anu ede ebetum because awonu obi hihye ntokwa a won kire ba bi omo pacha oti dem je na sepa ntokwa akofa bawia na afi na abeche me mrantie ne yes a press conference no wan kasa sabere ya hu ohini bia eye sede bia mu kuro no panyini nim
esan se Ghana ha yet ye nyina ye pre asundwe obia bie na no na okasa de oka fa ayi ho aye asundwe se ye nhwehwe asundwe akiri kwan ansa na woni bibi saa niema na ekoso no na ekoso koso omudi ka akọ eye kuro bi so ohini bi nchen edom ahene nchen omu kan se mebre ni nyina ayeteye omu firi ho ena omu ba atachima ahemfie enti eye se na omu aboa omu ho ba bisa se asante ne ye kokko ana enti se obi twam akola yie no na mukrom wo so mane mfa wo wuntimi nkasa wo mane mfa kuro no mu wunyo bia so obekase kuro no mane mfam na oba na o ka se makola na mede ne nam no me mane mfa na akora nse ene me papa mai man to man come out wantimi ama sabi medifu egufie na akoburu okay na yese metwase a anu yi a wo mo nsantrofo nhyiam mo ye AC so mo ma achia me mefa ho a sedu ebeyi wo ma no se on de obeba no na wura beba no no fum so bia ni ho enu anu omo na de ahwede ni ba fi sa na tie kire se eye me masam na obi ya kire sabi se wo hene na nkasa eye ye na bia nko mo ye na ohene ne beka sae ka bibia ena nka ye wura nso beka se sedu enkasa okay na yese ade na ekosi ye na edi ka de beka se na man fo mo tachima e wo tachima no mo fo aso nti no go ma monta be ka hwe na ade ba ko he enne na mere aho kakra che se obi ka asem bi se sedu ade oye na se ye condemn no dabida enya masam na ma condemn sedu sabi sedu ko no ankasa asante ma mesem nkokon enti no sabi media me ko condemn no sei na omo condemn no omo se emrante ne ye press conference omo hu ana omo anhunu ehon na mo ase ese de ye hwe nyina no omo hyase de free ye ko na se du ko ye no enu nti na me pese mo mfa nto ho na obi ahwe bi yeyi se obi abehu se asamu ba ya na efri ha ehon na hyase free nti ese ko to se kwada mienu oku a ubisa se na anu asem enye ho na obi minim se mo afidie ohu eye fidie kesi a so obi pe no kura ha no oba enti muma obi anhu no kura e wa asem no okay afei yenko yanim na yento aso yarefo ese yehu mo amunnim na hyase no mo obi nkoka se ebia yesedu ene hye ase da bi da sebe yese wo be ma wonye be ma nche wo bia asa enti ebra wo mo ye nsantwofo nhye mu no se de ye kan kodun na nka ye hwe animu se tachi man ananom bet sorry se wo mo nya samre nto asem no wo mo nsoma obi a nenso wo mo amfi dia sebe mema nso wa santimem ene nam so ma sedu nso eni ne dom so yi wo mo si wo se ene ye yaba ti mo mra na mo meboro ye na yakọ ye ba ka ehye ase wo mu ya wo mo hye ase a wo mo buru yi de ensentwofo kra ka ye yakọ ye adwuma fidi anopa am ye kọ ye kra na ye ni abere ye ba ya yesa hu aha mitiwe meteka no mmada enya mete paw e wo ka na chi na afede mbo piti sorry am epesiti ase ewura enkam se nka me bedru kumase nga odru kumase asan wa pe me bedru kumase na no kwam se manhia na ne nga be pe uti na ya ka chem se bia ya dru kumase na ne mhwe na ade asa makope me ba nchen ba bi no ape ba bia mmada ene nso ankoba ne sa pa na afi me pese me wura city ase na obia antutu obia antwese kan obia ni one more tentasuo mpo se me bie mpoma tentasuo de agu park eye ekota no so de ehu ya ne se pepa na de ya ne se enipa wo mu di bonifusem na me da bia me ka se asem yi ba me ka wo mu nu nipa be senum enum be di sanse mu no e wo honom no na aba de asieni oye wo hene e wo techimaya ensentofo nhia mu a wasa wo beye na wo ye na sa ye wo a e de ensem na nka beka da bia meka mimi momu de awo a ana wo kuro ana oni kuro foforo asem se yesi
fine edi kan senjofo di free ukrom be ye no man ka hwe wa me ka hwe afi wo ma be bro me mi krom me ya wo so mo ma ye mfa ho aye be yi na na asem ye sia wi tinka wo be senjofo nhie mu no ada man ka die na wo be ka e de a kire me ni mi kroma se wani ji asundwe hu abeka asundwe asem enam se yehunu se nne enye ntokwa brebio na enne bibia yeye bia no etwam gidi ese bi wagimie enne nei ye koye nimu no osusu se ye nsa ayechi se bi kuro no sante hene wako age awie deda enti abibia ni ho a wo be ya ebetimi ama afri ne nsa ubeya nsam twerofo nhia mu sebi ubeya fa she fritire kwakatre ubewie no na hoda so ya asanteman dia enti me minim nyansen de na nka meka ne se me mama anya ade hwe ma menka asam kyerɛw nyansani bia o fie bia ho oni ntokwa anim onka ncha o se kone kokko na yemfa ne se obi edu papa atem obi ne wo ntokwa o papa na ode akọ no so waye bibia atia wo papa wonim nyansa ha papa no de esa wo ye ne se unhwe fa cha me wate me ba no nkwala asem ena ye no fa cha no na ye ntena ase asundwem sa bre no wa achieve aim awi o oti ase wadi watem na uba na kobo no ti obi a oni nyansa bia no de esa wo kan no mo fa nche me na me ba ade a oye minim ho hwe de oye so aye awi na de aboto ye mai de aba sa wo fua so na wo hwehwe se bibi no ne kasie nsia de obeka no se me ba no de wo ye ye nti wa ya ade okay nene na metewase a ne mi sane nananom nsentwofo nhyiamu a na se ensentwofo nhyiamu a according to wo mo na nyame na meka de odi wo mo ni mo kasa no ye wura me yakumfi na asoma no ene wo so wo meye so oba na oba ni di ma na na se ensem a ye wura me yakumfi be kan ye fa ade ase we asie no na se na ye ne de o se ya betwam woni krom na unim de eye me ya kakra se Ghana ha metimi aka acha se chieftaincy institution no ene buo kakra ewum ase eno ebuo ewom de eda sukuta na areho se asem se yasi hwe yensi akonwa kwawo enye se obi so wanti na de na de hino yenye ne saa usi akonwa uhwe obi a se bi onim nyansa afenso unse ye pa achiame ti se bi ufa obi na se bi ne nyansa akwa ofo ma achiame a onim nyansa ebetene no enu ntina mpanyi ka se ye soma na ye kan se nyansafo nya na montenten enti dia make nie papa onu na obeka asem na obegina ho kasa matachima hene enti se wo mo nso ma anwe ho na enya ntokwa se wo mani je ho se de asi a ko ba no kwan ko be polish asem aka asem ba ko bi ma na ose sa de na esie no he me se panyini bia ne ba ya ade na enye na ontene no sa panyi woni da ache papa o ya ade na enye a o ka kire no enti se wo se wo do wo ba no o ya ade na enye ne wantimi anka nche na bra wo betimi akasa woni da ache papa because oba mana ka ho boni die be ka no ho abra wo da ho ntimi so no boni sunsun so wo na abetwa ebe ba so because wo amana enya do wo amana enya atenka amanipa ada wo da ho no na wontimi nsore no sa atenka ne bi ni ho a wo betwa so aba sabia mu sabia nya do wo se wo ba na wodi kan ye press conference se wo masante hini ntwam no wa anya mfonso o
na emom de obeka cha wo se wo wa ye betwa mu ha enti maba wono de wa ye mfonso because enya wo ba no obi oba bia mekokwa e ne yawo enti mi bisa se mujiri se etwa na asema wakan ya wasem bisei a wode ma me asema yewra me ya konfi kan ye me kasa me ya konfi because omo se wono na se wo mo nyensa nsenjofo ichemu e kan ya eye me nwanwa me hu dwi me ne se kane na na ya abagimi bra ene de ani bra bre omo ntena se emo bi metwi mfa wo no so asema yi ode pentokwa na ye kokun da biu nti ye nwanwa se wode sa asem ni be chiemu asema asie me bisa wo ye kokun ana aya me nwanwa nana obi a na yire wo kunani a sabi ahini amu na kunani ni ho na nka kunani ba ma okoye na yire yie de sabi okokun se ni huhu atomoso a to sense wo kwa na yie kura no ehamo se mire bi na eya abagimi bra ene die ono na ajimi o abagimi bra bi ono na ajimi because abagimi bra bi adi ba bia ye nananom ne ma omo ye wa santema mu ha na obi ene wonim nyansa chen wo mo do omu nyansa ahihya sante ama sante abaya ni bre wo se abagimi bre wo na wagimi a wo bi amfa ho but me dia me kan sisu ne se enya abagimi bre ye nananom de omu nyansa hwe de oma ya ma sante aya asante man a wuntimi nwuram enne aya ni bre no wo se obi a oye sa de we agimi ukuro mu nanam agimi a ye de ya ha de ne obi anyimi ye enna asante da so ya asante o enti sa wo kra macha na wa kra ne ye de on sa ba bia wo dai kura nso de se ya mpre sumdwani anka ne ampa sumdia enye me se ye fa wachi a asante man ye fa wunche mu asante man wanim ya asante man wo enti no se ne mano prentokwa omunyina ye winim enne ma ye wura asante hene wo ye no oye se wode nka bomu beba o man yi mu enne no okọ ma we mu okọ mfantema mu okọ nkrama mu wokọ achema mu chese de ye wura asante hene ye no o pe peace wo hia se nka bomu because enne ye mfase kan nya hwibio akane na ne ye twe atuo ni aseka no ne ye prince ase so obi benya ba bia atena ubenya ba bia obedo wa afuo ubenya ba bia obedidi ne koma ne wo no manfo ene ya prewie se bia mu se benya do mimi krom se vivanchine bra ela na da ho ube ma me mpre enye nemre de enfa ntokwa na ya chawie enti se ube na me se me mpre a ba bia se me de ko na me de akọ me no metwetuo me no metweseka na me nimu nyansa akane no ne yede tuo na pre ade yede ma na pre yede agya na pre enne sa de ni hobio se bi ukọ Israel no ne ho ahwanim na omode kuta ammunition si ya adwuma no omunya asase ho asamo se de enne we mu ye na ebi no asase no be ko amade ache wonsa nka bio but otanye ni bre we kwa nanim we ya yesei enu nti na na omoda so toto bomb no Pacha, what did I mention? I say, and yes, I will back one Maza Bedane, you can't say, US for the and I hold my bad China for the win to me go fat. Win to me, Mavj. But any bread near didn't know. Where I can him, where you say, where superior, where sentina ye fighting. Sabina touch my for partner. Because said to do a sound, and yet the walk and to him. Se tuduru asa nya de wakon awu ntuom anya hwe benya kakra bi wase okay na sese ye hwe se ne asomdwie beba sansa santema ye wura ye di na chie no won na ba bi ji kukuru a ye bɔ ne pono se ba ma wonsi nsuo mansa no ham de ye wo no ne kon mu ene wo to ye ofiri kon ye no osa ene de abedu sa ba ma kɔ na kwasiesie ku yi na asomdwie o hwe ade senka nyuwe mudi sisu ma me a ke ba me detu anu na ya na omu hu ana o makoma etino o se ye wo say ye be men sinsuo wansa no wa hamo
Emma bebo dimpo. Almost a mouth that you a mine. Yeah, what's say? Yay. The bearman since you once and wahamo. And my bebo dimpo. Aye. I was a yay. They say bearman since you once and wahamo. And my bebo dimpo. Aye. Na menhia nso bo nse na ba ko de esiso wan never netiadu pray wan never netiadu pray me say edin a wo ba na wo se na nkasa no mo nya hindo do sana na da bi o ase mo package ne ma do ma men kan se bincho ma men kan se bincho asante be ko so aya asante san say ye ni mmiri obi ade na mo package ne ma sa de ye wo no ye ni so nti mu nzuzu package ne ma let me tell you something eno ka ho ana mo aye men kan se bincho he me hwe ade bi obi say asante me ma endo ba ire me hwe obi ayi bi na o say ye no ba ire okrum ha ai ye ya no ade ato ne di ye frɛ no asante ba ire asante kosia asante kokko asante kwadu na no kwa me se me kotoka kumba me kwa kakumba ba ko bi hu fita na me me da kakumba fita se dia bimpu me pede hu ye ma me se hwe me ba to we bi asante kakumba eye papa na me se ma me mo ye ma no sa ade mo ye ntina mo ho aye hino na asante kakumba de ne se e da no kwa de wonim ya dua banchi bi e ba asante banchi eno nso no wa ni bia e kombede ukrom ha asante banchi ambo wonim asante banchi na ti a wo ho nku na ti a wo ho no ma me nkyerɛw kurim ebe de mo ho nya hi me say enya bribia na sese ye kontokwa o ademi enya bribia na sese ye kontokwa ye dru bra ye di developments na ye ekuro yie enka de mo kase ya mu ye nanka de akia nanka ma ye wei enka ye dru wei ye ni abri ya ye pe flyover ibi nanka mo nso ma ya mu de just develop your town and no na be ma okuro na be nyamo na ntokwa de wona meku ma de achi the end result ne say afa na wo be ka se obi aprepra se enche nyame ya aduma Jude factory wo hene ye ebe fa nipa abro nipa mpemienu wadi ka ye fruit factory ye adwuma so you see enti ogusu a wo biebie fo empuntu dwuma hwe ye wura asante hene wani sa ne mo hu adaje o wa woni adwuma ye no e na wo sori a na wo to na wo dwin obi ho asampa o because me wa hai no wo twe me wa ha medu fie no ndu wujidi sesa no ndu amakodu fie no medware wie me obi ho time o kete na okopeso ada sa woti ase ade cha wetimi asori asa wonni adwuma ya na obi dadwen aye wo dadwen enti adan nanana yewura na yedi nanim no ono ne ma bi se nani ni so ni mpuntu dwuma se ne be ya na sante a wo mu no ebe konkan no wo pasum je na yem pasum yewura sante hene wo mfi wo mo ono de eso ye se na ase etu odi ka be ye eye nkabom na ase etu hu se sa bre no na amaman a aka no e wo yonem se bia mu de nkyira e de yekọ oyonem amane mu nkwasom wo se da bi mintimi ntina ase nhwe ma menuanom ye ho nkyire to ona de adwuma ye ntina ase ne yankambom na praye wo hoyi uyi ba akwa ebu wo kambom a emu ti ye ntina ase na ye kambom ni ye kwa ye betimi akwaje ye fa ahodie nya betina ase saa de na oye no enkunimdi e ba mu ne se omukodi so no mu se no say ye betina ase separate ways a wan hwe na nkofo na side abaye so pacha wotimase me chaw de nkambom tumi etimi ye denchantimi amabio esanse omu nkambom no emu ye den na de mo na nipa ni bi be ka ho no na de ncha ho odin ye den ekofo say ba ye se wo mukodi wo mo so no ana on ba no obi a kwatra ne ba bia enka de ncha sa bai me kire ye nuanom tachimanfo ne ade a wo mo ye no se wo penyansa de aye bibia bebisa yiru asante hene no won kire na ase etu odi kan anamo so na odi sa bre no
na ye penka bomu a ye de beje fa ahodie enne na asa etunka bomu ye for development Patriot as nti make to say de okoye no ono ana aba no ya na etete mampanyini bia aba no obekọ kwasikọkọ international monetary fund akọjiska Jesus antehene bambi we de enche me ne wo kase nye nafua bese mienu ase ba akopekura yi mampanyi dada John Dramani ma ono anum tuo wose na me kọ IMF una no adamfo e ka bo mu amudi nkomo e ma me eya na nsem bi se no ya na me pese wo mo aka kire wo mo nkrofo so ari ase enti na je se oyobi am evi Ghana mampanyi no kra no se wono nanu nnamu a wontimi nya wadwuma na yes se wote ase se wo ono mampanyi dada abegyina ha aka se me kwa IMF enya wo na wo fra wadamfo a mpacha wutie me pese wo hu asem bi wa ha se ofafun no ene wo fra obi wo IMF ade a whole Ghana president entimi anye with all negotiations Yewura Asantehene ofafun keke so you say wo how powerful oye enti de bia me ka me se wonim nyansa abeben papa no na wanya hwekwa obenya nyansa kakra de akobu man da bia me so me ka se era we no bese mfinsia besa asa chi ni nya o se du otoso mienu ebia na sebe na nanu ma chia me manu zizumra so we kwa de bebe biem no ebeche sanete eye 300 years achi ebere we na mfaso we no ho no wo se nkie nyina ye kan bo ye pia no ne ye bo na de bia me ka me say amanyofo no mu empanyimfo na leaders no enim de wo papa no mu obi tini kroma na o kan sabi nsemu no say onim de enti a presidents no ya o mo ba krom ha wo be ma no atena krom ye de obi amfrɛ o enti sa wo ya ohene na wo tenchen na enviness ekun jealousy ekun masa wuntimi ma Asante ma formuda okay baja otimase wuntimi da inim senya brofo nyina enya tachiman man ni nyina eni pa bi ewo mu o de mu tirimu sum te se aboa so nkronsuo na bone mpo mu tirimu da owura bi te se danso abiam odefoi a yenim so ye broni kranza man mu no ofire oguso a wo pre enkomo a ye mu bi yatimi ni nadie ni nyina no eye nkomo a wone nananom edie se ne be ya Ajiman Bedu Amiya Okumfi Santehene wo mu nyina de ekoso a ama esepnido ntitru efi Ajiman Bedu oba ne ade nyina no obere na nka wasiesie a wone ahempon iguso e kasa so ade we ya abayi papa ne nhye ya wo ye ne adwire gu ana Yewura wakasa sebia mu sebia nya do obi a wona accolade okay ene ne de Santehene mrane se wakum do ma kusi no ayamrane se de ono ne kuro mo wa asem a oka ena wo be kan wo party a wo sunu ti so Asante man mfa ho pacha what ma say na mom obi enu obeta se fa won san so ba wanani I hope say they make out ma say sa ani bre ni ade a ekoso no ade a me pese omu huni won mo say se sebia mu sebia nya ado aban we free so na NDC ba wo mo be change constitution na o ma Asantehene aye ketua no na the constitution na ma Asantehene ye kese o ma da o munyane Asante man na wo ho ansa na Ghana eba na mo be ye mu constitution empanyin sa wotan ba bi na ho anyiwa utu enti se bia mu eniema bi a mo be ye nin hihye ya ye ansa na Asante man ebeka momo Ghana na maye no ho no ene ye emfa decision na wo ye ho enya mo na mo be che de enye pacha what dey me chana say ensem bebre na nam social media omo kan na ye be NDC ba NDC no ebeto Asante man me say de ye me nwanwa kakra de bia me ka asem we say ye de nsam to so a ye hwe se enye ho ye tete bebre se ne me ekoso nyina ewura ma ama wo hya ase se ye no kre se anya no kre emfie mienu mfie miensa ne unsi manhia da afei eda no aye kwobro mu yi
nye nyame anka ma de fefe nka ofiri me nsai ade a chen ya wo se ye se wunti waba nti me bisa se enu nti na ba ya na se purpose foforo me ba so dia make what ma say so wo say wo ma Asante memu ha because wo ye wura Asante hine the 20th anniversary nyina program say ye whole month wansi hada afi mu nyina programs o hine ye wansi hada sebia nya do empanyin ka asem bi se owo twa ade bia so woni obi wa asem kura asedai na se ayiye ba ne fie ne banie ne maame nie ne papa nie onu amu wugya bibia ama ne ka enti die be pa na siye enti ayewura Asante hene ne ba eda fom wansi krom ha enso no wa ba ha ko eye ni wa amabi afedi ade be kya me akoto aba na yakobro ye omonso amukobro omonso ya mo anwunkofo aye se wo na wo se ya mebro ye na Asante wo ba sabia mu sabia nyaado wo be ma Asante hene de tumi afiri ne nsa na wa ye omo kese omo na ekan omo bo ade nti asa asam ye kan besi ne mahama wonyi ano pancha dia me na kan wotima ase pa Sa asem we ni ankasa mpese ye gina so na mbisa ha no kakra no. senya no kura ade nti na no wanyi ano Sa almost say NDC ba obema omo say omo be kwa change constitution no na omo ye Asante hene say oye Kumase hene eye tan kura na anu omo ye pe na mebisa nti na mebisa say constitution no na ma Asante hene ye Asante hene agro omo ni so constitution ntimi ma obi oye Asante hene me Kumase hene mani Asante nyina na yesi ye hene ni what you say enti anya constitution na beti enti awon kura na to twene anu na omo nim ba me masema me kan say ensem a omo ka enam social media say wo ta akire ebie ni ho na obi o ano kan ho asem it means say ehwo no mpesa wo be ka ama wo mo aka say wo nta wo machi because wo de saade na kwhye wo mo bo oh we ni dia o kan ho asem ebro no enna me ka chon say ensem a omo kan say wo say wo be strip you naked like wo be braid oyewura ekonya Asante ase eda social media obi e ka but wan ka ho asem je okofa ba ye afedi ya bro ya nkrofo na say gbowudi an de odi mi ka aba because ade e be chia me eden akoto aba enti mi bisa say eno na e no kra an e no kre je okofa ba ye hu abakwasem kakra ne se ebra kwa me nkroma eye mampanyini ewo man Ghana no ena omo ye adwen se yemfa ahemfo ni nyina nhia mu no yemfa mra eye manhia eme honom eho ena ye amamre fie na ye aye national ni nyina no yemesi wo mahemboboa ewo honom wo ma ba behiem na wo mu behiem ho de a yema Asante hene mom anya panyini a wotua no obe live patron aye National House of Chiefs obeda ano na de yekoba ye ni ena ba kwasem kiremu a aye doma ana afei achem ehene ena om so gina ye abra ye ne aye nua kutu echampon eba ye ena om be o maju say yen pene emma Asante hene enya live patron of National House of Chiefs yen yimfro no yenkoto aba ena ye se to aba ne mpre be se aduonum wo hapem na ne nyina Asante hene bedi nkunu am mfa ho na em so no de ye live patron de om mpe enno ana Asante hene opoku ware se sa na tie dia monye modwuma na ye mimi de metemba bi enti otu mampon hina mampon hina si na onu nyama na ye omo saso wonko bi dem no kan woni ma me da say okofa sa abakwose he ma me nka asem kiro o kan ye se obepene na mampon hene ene o ma akwa akosi akan san se onu na ye omo saso mampon hene ene afo ebeko sanse botipen sanete e san se wonu de enye omo saso no ni nyina ne se Ghana ha ansa na ebe pre independence nhihye ye ne se Asante hene wura Asante hene obeye king of Ghana na Kwame Nkrumah sa bre no prime minister enti sa mo be kaya tama yenya independence na oye prime minister before yini nyina na oye prime minister sa na ne afre no ne amfra ne president later ena mo nhihye ofa kuntu ase ye ne niam na afa de wosim ye president Asante hene nim se
wo nkrata na wo ye na ntimi nsesa ne dibre o enti na wa ankasa de to so bio o kan se enhihye ya ye ne nti sa eye chieftaincy ho ahwane no sa mo be ye bibia nsesa ewom se ye koto aba na menye life patron dia ene manim ha emfiri ha was an order from Yewura Opokuwa say eye National House of Chiefs ne de ha na betena ba bia wo bia wo so se de wo ba obeba ne na so sa na etie aha eye ne dia enti etre se sansam se no kro se nya no kro twaguo no constitution ntimi ma obi meye me kra na metia no se bi Yewura Mahama eba na wa besesa asante abaye ne ketwa de a ene omunyina ye because yen so no na me kra metie constitution ntimi nsesa me dibre me bra na me ene na constitution ntimi nsesa me dibre na sabi akoye Yewura enti anu de Yewura santem obi kan assembly da no na mani abre kakra ena me kasa se eye o ma ya asantema ye no kra de aduomi ye mfa bibia anto nchen MPP aban we na na ado aban we wa ye adwuma papa hwe me kasai na me kan se asantema mu ha de ye deserve no ye nsanka na ne na so wa ye adwuma be na wa ye ni nyina ne se binye nkwa na yete Ghana ha no kra ba akope ba na me hwehwe ne se ye principal street ni bi o se nko complete maye because enu na be maye new face but what I say e be lift ye kuro no amana sa akonanim enti ni ye hwehwe ne sa so mbe wie ezan se wuyi eno efri ho na ye ntam de ba bia ni ho no omaja ene o ba ha se kuma ba bia tokro bia mu omaye inner city roads de omunyaaye ba bia ne mani abre eye Santas runabout kobe kwa runabout na me yes ade no ade eye me ya ohun se wu tu bafo niam bia oye enye no ube hu se obi tenchen na o ka kire wo ba ne se wo maame wo mpe wasem enti na oye sa de ne na ema Ghana enkoso se ye ntimi nsechire nka no kure mfa nche damfo se damfo agro na odi nyede wo na wo fa ya wo de kasa no me bisa wo hwe adiomi ebi asa abe na wo nware ye health insurance no ku for time no omo tro omo yi omo tro e wo krom a empinu awo wo bi akwa wo free so yo chese bi bia na ye free abra ye to aba e ma Yewura Mills bae no ade a ye hu ye ne se asantema mu ha ye wo hada ko no mo se ye pilot base ibi captation no papa afa ye se wo nkawe a wo be choose hospital wo nkawe enti hospital won carry no eno kwa na wo insurance no cover wo ti so ko hospital won carry the insurance ba adwuma sa me be kumasi ha na me be yare a se me pescatua na mi do sa wo koji pa na nkrofo akwo obi ho a wo yare referral ayi ne na ba aho kire de ba ye so okrum ha but when me yanka hwe because wo ka sensie ya obi tincha se na asantefo kire o mo ho ubi wano kan ya asante fortune e kan Ghana fo nipa bi nko no na nka asante ha de na nka ye dan ne ya nsole o tan ya omde tan ye asante fo nti no ama bibi o ho aye kokoyie kwa ntimi mie ya no sebi sa de na e ba ye no amwo ye but when ma asante nko ne ba bia akọ na wo ya de anya obi ntimi nka hwe nkyere wo ba bia ka bia no nkofo ka ho asem but asante de ye nkasa unyim san nso na ekuye eno na ekuye osi ya ya konwaboa edinse mu na yentimi nka ne ya mrante ne so omo ntena se nka omo anu ntumu biew pacho dem no kan atmase ye kan ya no tumu se ye be kase yenye no emfaso obi amaso obi aba ye obeteki ye for granted enti ne ye mrante so omo nka omo anu ntumu biew afedi omo kan mo afedi omo se asantefo ayede ede na asantefo ya ye na mamisa captation ye hu be kire ye ya nkasa
ye niema so ye sabi box side mo se mu betu ehun sika na ye nkran but ye complain ye asante ye oman a ye do ya afo ye asante hene wotam sika sabia mu ade ko oman foforo so ye wa ha konfa no chi a ye no ohene eyi $5 million ene kona kwa konfa no chi mi bisa se sante hene ne baba na da ho enti wo ohene asabi odone man me say he's fighting for development. Or fighting for development. Yes. But when you say a drew bre was your can of so the children PP. So na ye man penny. Confanochi aban ya sabia say ya. And ye wa hene was a man ko. Mama nka se binchiro. Say aban wa ba confanochi aban ya sabia no see. I say won't me first can ye. Yan kro kran PP dodo. Aye ye de nti yan hye wo mutacho. Yan ye wo ma henkan. Won sa me kan ho asem. O me kan ho asem pa. Say ye pay a part of the cake. Yes, share. Because you deserve better. 5 interchanges want me ba kokra. Na we ni bibi. Sabi enkomo bi o ha ntimi mfa ma abonten. But asem ameme ka enne a che ye nuanum asantefo. Eye se ye hwe ye tumi a ye de maye. Ene de ye de ye. Esan say, he ye kwa ye ben ense de me no ka no me pese me ka asem pi but omo a ye de contract no ma wo mo what do you call so kwa ni o say wo mo amye ama ene asase aye sa no omo hwe yie se ni twa ye sorry na ne mfensi ane ye sorry na kura no asomdwie no ye be ye den na sa de we ya be asomdwie ba na de ne nyisi ma mienu fetufu ne sorry e de ne nye sa dia beto because minim ze nne no emeburu bi ani abere wujaya anya asem to medical kan se wo mo koyi achemfo station ma mo so akopusu wo mo kakra so ebi greshan ya wo koyi akopapa ni santini bi shan no ato no de ama driver ni bi so mfanya adwuma fa nko tachi man but ya bufuo ni de esi enti no yeso akoyi enti de ani anya asumdue beba sa asam ba fie ho na se wo ka se mfa me ho a why a big me asem bia no emfa nipa ho asem bia no emfa nipa ho enti die tachiman hene ene ne nkola eye mi nyini mfirimu because emrante ne ye no mo tachiman ahemfie ene ye sa press o man tena fie mpo no mo tena tachiman asase so mpo mo tachiman o mo tachiman enti se ye te krom hayi mi nti mi nya de ma sante hene se bi enti ano tabi mi krom se bi mi wura kwa na me be ma kwa me ne ebe som sante hene no mi nti mi fa me pa nya de ma ni nti ano na akotia se bi ye wura enti se me ya de na nya wonu na be di me dwuma ansa na wono akọ ho adwan ato a wo ye wura ho se me maame ayemfonso mi wura fa che no enti se mi ntimi nye saa emebi nka me be ma no emebi nko ka mi wura ansa na bi akọ sante hene dia how much more ono abranti a watikuro no mu se bi onkuta di bre bia na wo de wudin se bi eye niam emfra na wo be kan anu atum na wo wi na se obi ede ne de ba wa be ka se bi e pa asumwie bia me mekani ye nyina ya sade de se obi ya de na nya e be condemn because when tinya ansechire na wanka esunsunsanso e be ba wo so ebi ni de ye kan pa to wotima se when tinya ansechire anka se bia mu se bia nya ado de mu ye enye enti ebia ye kan say munyai na ade na wo ye no wo kwaye ne se nipa ne bufu a ne ba ebeba ebia ne krom omo beba omo nso ani bebre enti munyai sa ade no se wantimi anka se ebia ye dibia wo krom ha me pede unse ebra sunyan fo ye titi nsem bi se sunyan kro no ensem bi asi no sunyan emma egu krom ho no eba abonten ebe kan ye se o ye ne wo mu nyina na edidwa ye omo na de niam ba ye koye ba ye ne obia ni asem sa na nyansani tu anamo enti se wo twika ekokuro no mu na osusu se sa asem we si na de asem beba na wo wanu aduane bebo wa wo ye ho adwuma enti se wo ko anu tum se ye di se bi ewura atam na wankasa wo ko anu tum se bi achia me ni enya no sa asantefo ni enya wo mo a wo firi srem na wo twika akọ ho a ebi be kan
So ufra santimem ha na otwika akọ ho bi be kan. So ufri esunya be bia ufri enti na esese ye condemn be deserve ye condemn. Because emrante ne yes I meeting. Na oji say sabi amama ya aka no. Enye nipa ba akọ pe na kasa ye. O kasa ye Emma tribes too pe assemble na si ye. Enti se mo tena sena mo hwe. Say ye asante ne ye nya. Ebi no. Ebi awa ka akwa say ufri mfante. Ebi awa ka say ufri north na oba ye. Enti ntokwa ni formula wo. Se obi ya ade na enya moma ye nyina ye nsekire ni ye nkonda mu na aka se mfa ho ebe fa ho na me ka se mo ye twato se me de wa hu bi pe wo hu bi me sorry se me ka se mo yi but ese se me ka hwe asem bi to me ohu obi ba mi fie se ope ska no de ne be ko school na saada no mere ho kakra sanse me nya bia ama no na me nya bia ama no se ma me no pressure o ko no okotwa hwe ye de ko to hospital se enso no mu ti ya ade a eto me so ma me ka se ebo me yade sanse de di kan na mi suro se meje ne ntoma na mede ebe maniska enna minimu no nso enna maniska saa me nso mini bi saa se saa bre na mede be che no but etna me so afe na me hye me hobo saa de bia meye ama obia sabi na sumba juntitu enkwala ene ema meye sansa me a victim of such circumstances. Me papa. Sabre teacher no say nye ne teacher fo ya. Omo dara fo ne V8 mu. O ya teacher fo na omo shufa. Kwa na fasifom. Se wote ase. Mi wie school no. Ya santo ha. Na mi nyaaye. Sabre un so obekọ ya santo a. Na gise yekọ na ye sheda kotua sika. Kodila meboa ha na ya ma krata o ba okọ bank akotua na niema je say nsem bebre ansa na wo wi a ya ma list na de ma me papa no kwasam ne say me papa be suye mara ho sem na me teacher ni we de ko to sa ne ma no me papa suye ya santo school papa say na ohwe se ne ba fe te se me nanka wode me call ya something because me dream nyina na mpesa me medical doctor amara ho sem na me nim nsa no he me catch ra o say me papa sui ma ye nyina ye sui because ohun se wa mfa profession papa ko ese otimi hweye o sinti me ba fa say nti obesei kwa because na me sese me ko ya santo na me be ye science ni bi na metimi ko doctor daddy enye sika onya free chance kra onya I say admission kra type na say yenkotua no ye enye sika list ye no we mienu school uniform white a whole lot ara ho sam na me ka ne no se sa bre no me papa onya sika kra de mi wura mu a enke bi anka me fa mu nke ne nka me ko ma wura ho sam ti ma meni de ne beto so no afe na mi ntimi nsi me dade ti mi share me ho bo se me fight ya for obi a se bi no ho kire no ti da no se MPP se mi ana ye ka se kumase eye santas run about me de ma no tum na me da ho na me kai sa bre no mi sumpa me rehoye sanse me disappoint kunani bi me disappoint akola bi ane maame ne papa ne wawisia bi ajanka bi cause me can say me fight for him they me can say akola bi a man di me ho ya won fa nche me I didn't mean to hurt them
me dwem say me di ka adwen asanteman ho eja wo mo omo mfa nche me na enye boapaye me nya ungrateful so say you can say free education no ye ni anso da bi asantefo ye ntesa free education ya de e ba ya aboa saa da na ma me ne ba ye ne nim wa ma ntimi amoa no se ebi ameboa na nka ma me na nku anya hweye no free education policy ne de uye hieni o uye sikani o whoever you are ubetimi akọ school ka akola no so we secondary school ohu make us abrabo no about 50% is complete because say ene ye file police kura secondary school kura ta na depe so wo kuta o masters aye mfa this wo wura mansa na watimi a present o masters nti sa secondary school we ya de a ehu hia o ma ye nyina ye fight na entnase nim wadwen ba de be ka kire wo no obi amfa nche me nana no komo no kama fi akoyi emotion asema pado bende ni nyina ka brabo o keti cheni ade ba kwa mani agye se won de ne papa esinkete empo se o bring na no sinkete di nachi bare ye mu biya so ya papa mi papa no eti cheni se me kosko na mi kosko na mfa no tina na kra de ni mfa be meka se ni tiri yeyi wonya agya obo aboso edi nachi e baba ka jem se operation kura se won koye kura no wonya eska so wo koye no de mako school ye fancy an yen sorry ko de ka se ye kan sama yen sorry de medini abusu apani owusu aduomi yesre asumdue nana ka se bia manage ho we ya wo ba ne se tachimanfo ana ene asantefo na enya enti nkranani mfa me ho mfantini mfa me ho anwonani mfa me ho we emfa me ho bra efa wo ho ko beduru mrebi no se tachimanwa mo firi sremu ba mo nam ho no ntimi mfa wo na ade abekumase se kumase nwa wo free aya sremu a wo be kumase abefa airport akọ untumi nko aha the center of attraction e ba marketer untumi madidwa na say Ghana ena ni nyina aka no momma yem prehwehwa sumdwie na sa asem ne nya momma yenya se da bia yesi na tofo no yenya tofo no yenwa ani mfa nche damfo me ma mo nyina mmo ene hwa waje ahene wa kura preko enim sebe odwampopo bia si kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame